Ɛyɛ Akwasidae Totonson no. Yɛwura Otumfuo Osei tenase wɔ Manhyia fikɛseɛ mu. Ahohoɔ ɛtitiri ne anintini. Akoko bebree bɛkyia a yɛwura bere a na wagye n'adwa wɔ Manhyia. Akuo no bi te sɛ Royal Golf Park bɛkyia yɛwura. Oguamanhene nso so tu abɔfoɔ ma wɔbɛda yɛwura ase. Wɔade fɛfɛ a yɛwura yɛmaa no sɛ ɔde n'animonyam bɛtaa Oguamanhene akyi bere a na wɔredi Ogua afahyɛ no. Oguamanhene de frankaa soronko bɛkyɛɛ yɛwura. Frankaa no asekyerɛ ne sɛ ɛyɛ aboa ɔkɔreɛ etimi kyi aboa biara na mmom aboa kɔtɔkɔ deɛ ɔntimi nkyerɛ no da. Wei ɛyɛ asɛm a mu yɛ du yie paa. Frankaa no ni ɔkɔre na ɔwɔ he kɔtɔkɔ na ɔwɔ he ɔkɔre bɛtumi akyɛ aboa bi a ɔwɔ wuram na kɔtɔkɔ de ɔntumi mfa ne sɛn yɛ dɛ ɔmfa nka no ma ɔyɛ yie. Frankaa no nkyɛ ase yie ɔyɛ mpɔwara da ma yɛkan mfonyin na wɔbɛyɛ wɔyɛ ɔne nyi. Asantefoɔ Hima African Helps UK ne ahemfo ahema 1 ne Sekedwama nso bɛda yɛwura ase. Ta yɛwura nso di n'animonyam ɛba UK mo bɛdi Akwasidae kɛseɛ wɔ park so. Me gyina ha yi. Me din de Nana Amonu Jamfo Adebra. Me ya Asantefoɔ Hima UK ne ana. Na mo hu yɛ wa ha. Ye kuo miɛnsa ɛne aka yɛ ho abo. The Kuoni did the African Helps UK ahemfo ne ahema 1 and Asantefoɔ Sekedwama ne ade so nkabu. Ye ba ha ye fru pleno ewie ya ne ebedu. Mo hu social media Akwasidae ye bekyina aha kan. Si ye pese ye besre yewura. Na yedi Akwasidae kɛseɛ ɛwɔ UK. Ɛyɛ Akwasidae ɛwɔ park so. 4th August. Na we de ɛyɛ krabɛhwɛ. Ɛma kukudrofoɔ yɛ yɛwɔ ha yi. Yɛdɔɔso paa o. Yɛdɔɔso. Na yɛyɛ ma ne yɛ fɛ. Ɛne ɛse ɛnɛ sɛ yɛwura edi Akwasidae a was say ye jay bibia near the ntoma boy yam near ba near bedanasi. Asidano made him ma ochiami mati made ma Otumfuo chiami chesa I am a fedodo etina me ho popono na wo ya dia I was say ye na ye fe. My many cratata UK a Jibebia Ya shay renmoniam Ya shananimoniam or no quani Otumfuo or take a course or beshay animoniam mumia preno wabeshay animoniam UK for a beshay animoniam. Me organize and so now. Eti me jama me organize. MC Bechina ha eya February no. Ye ba besrɛ Otumfuo sɛ ɔma yɛ kwan no mfa ne nhyira ma yɛn. Na yɛntimi ni ade ɛwɔ park so ye ne abɛbunu no. No kware nyame anim ni dia ɔhwɛ ye bia no obedi adanseɛ. Ɛyɛ ye ne ankasa ye papa yade nyina asantiwura ukuma pema pembeba. Nyame kese apa ordinary nyam ebai epetechre ema bibia yeboko media them ama youth no womo ase memra na memra meta opemso ase na menka nkyere no se dwumadia oba betina mu ma yedi ye no ababunu no abeye emfasodie ama womu esanse womu so omo hyehyɛ dam ama sese mpempi no alata force sa womu mema ne womu ma no enti nhyiamu ye esi ye womu so womu ba ye na ma womu hyiahia womu ho enu nti se me ba mensre se yesa toa so a enka womu ani peche pa afenso womu se every year bia womu pe afi womu boaboa womu ho na January nyame ya adom ne esi afefoforo ne mu a Otumfuo Akwasidae dikai no womu nyina se womu be me ya ba enya no nko a womu ni school fo nkura yi
edi nkutahodie ewa ha adentia wo mu pe wo ma na musifo wo ha eno nti na schoolfo ya beka ye ho wo ma di nkomo asie eti ye baye a aside afiri osoro hene ho ena ye de ma ye wura ni asaka kire ni se enipa ya dia osayeyi ye dana se ebi mra biu eti ye baye so a ye nkura do kra enye se ye ba ne kwa ye kura ye nsemo obroni ensa I ahodo afenso snap pentu miensa afenso Otumfuo asantehni bo muade nana hima bo muade Otumfuo akrachefo bo muade Otumfuo achiame bo muade yesremo yeguso a yesua madaroma ayebabi ani esua keka ho bo muade Otumfuo ahenkwa bro muade bia madaroma ti said ye kan ye no ye besua kakra na ye nso ye de kone akɔkyerɛ ye ma no eti ye ba ye yeguso a yesua ti anofoma na mode akyɛ ye damas Na essence opemsuo enyi imabu na mfeminti busumtwe STEM girls enso so eba Akwasidae tosunsun yase na wonya akunya akochia Otumfuo Adesman baguso ahwe Park TV the pride of Africa enne Manhyia fikesiem ne wo na wei eye Akwasidae toso enso the 7th Akwasidae ne guso de bremu na yenuenum kuma ni bi free busumtwe girls STEM senior high school ana yenuomo ahia enne na omunya akonya chia opemso na ibesi ebuso omo se akonya omunya ye ehu opemso kra echia no sen na omu si efa sa akonya no sen na omani asi age afa udi ne sei Pacho ye frame Frida Azeka na me go school Otumfuo girls STEM high school. Okay na ufri hin na ba school Otumfuo girls Pacho me free ai Kumasi Fumesa wahu Otumfuo feel said they can wahu feel that Pacho me hu Otumfuo feel my channel so like answer na enne no na wahu no aben no sada Pacho there be nti ene de bi kan ya wohu no etimi achia no kra sena esitie sena wani asi age afa many age cause enye obi na etimi anya kwan na chia Otumfuo metimi achia no at this age many age pa wow okay who abiem the achia no okay also din the saying. Okay, I go by the name of being Natasha and I've seen Otumfuo countless times, but this is the first time of me greeting him. Like I'm happy because so you are at Busumtwe Girls. Where do you live or where do you stay? I'm at Odium, but I stay at Apid. Okay, so this is the first time you are meeting Otumfuo and also to greet him. This is your first time? Yes. How do you feel? Like I'm happy because like I don't even know what to say because this is the first time. I've seen him countless times, but this is the first time of me greeting him, so it's a great pleasure for me too. Wow. Busumtwe Girls. Okay, mama nkwa hamiria mesa ba. Okay, also chiano. Okay, also din the same. so from Rachel Apreku Also kuro mu ne hin. oh meti adeja Okuro mu ankasa ne hin. me kro me free bebu Wahu Otumfuo da apart from enne no wahu no da no achia ne da. ba woni da ba na me nchia ne da Nti enne sen na wani asi age afa. na mani age chese me hu de menyampo se menya privilege na machia oti kokko so mani age pa Wow. Okay. Mesa aba habi. Also mesa aba ho. Wodi de say. Medindi Juanita da Kwatego. Ko wachi kakra bi. Also jin de say. Juanita da Kwatego. Also kuro mu ne hefa. Mimi Yankreni, where first time I made Baba who or say Otumfuo or say me who they make campo is a 7 year jabro so machani se me huno me ko catch me na for now on cry say me hu otikoko so nana Wo hu otikoko so na nkasa nye ne nana na enkran okuro mu ne he me free Accra kasa miti UTC. Okay, nti wo go back no apart from nanfofo no wabusuafo ankasa wo ma me no papa den na obeka che wo Meka chomo se omu na be show tu for machia no na beni ajepa me roman so me kwakoda. Okay, can in crime the experience when you can in crime kakra e che omo tin crime Ofa na cho me Juanita da Kwatego.
Mintao no ba Accra no ba na Otumfuo say tutu e ba fe gbe e ba fe butu ye bi e ba fe gbe na say chese e be butu wow okay so do akasa no mi kasa okay odin de say mesaba meba bra First Celestina okay okuro mu ni mi fi Accra Hifa mi fi Kaneshi okay next also think crank Accra okay now so and then the first time I wish you Otumfuo achia no how is the feeling my feeling okay because and then my first time I Otumfuo my feeling okay me go catch me crop from Accra say me who Otumfuo Otikoko so I'm na then na what ya fan who nanim so Otumfuo ye den or ye den then na what it ya fan me say Otumfuo ye Ni kesi pa he na ye enya easy say ubenya privilege no watch ya ni same but and then menye bi na me sha ni same wow now so say no ani asi agya fa say we see Otumfuo for the first time pa because me hunu de bia am hunu ba me timi nya da akonya sha ni same da ba ne de me na akonya ne na I sha ni same me nya Japan wow okay nana hima and onana no mo nyina so mo ni agye so mo nya akonya ahu opem so etimi mpo achia no omo ani agye na den asem so na wodi etu omofo efa ya mamre ne ya mane omo broni beka say omo ne the next generation nti anu du sembe na wodi ma wo we dey answer na meka san e was me bo mi din de nana amonu jamfu adebra nana hima mi wo UK ni Ireland asante fo hima ba kope na me de Toma kuma puno so youth no enti me kire bibi kakra ye ba ye no ye tonsa ene esi e pe youth a ebeba be di achi enti youth no mo headmistress wan kukuniti no si youth no wo ho enti on beba beta ye achi na futu a me de ma mo ne se ye se mo ne ye da achi so ati ase se de ene mo be chi opim so a mo ni achi no I was said to so. Me catch Motanga no, baby I will free no. You have to promote it. Macabro for back from Mama yehu because a yenya wo UK no. Yehu say ni achi. So what I say, Akwasidae na ye be ye no. Ye ma the youth. Mute say almost say omo worry foreigners. But now no Akwasidae no ama ma kampo awari woro January ye di bebre baba enti afutu amede mamu na monyere mo ho na munsua de emema sam munyi firi mu me ye emema sam anka me mejira ha muntie ni ye ma wo 6 eba miensa me ema miensa ma show munyira university ene mi ma Benjamin no adisua no ubusa mini abeme ya junior mi yekoya graduation e was social health care management wo adisua wo kasa wo tumi mu etimi mitirimu ya me de pa on yeah okay headmistress so had the man I can be big akra mommy o mai o mobile o money agye papa na then ma enemo visit to the Manhyia Palace dance kra ya visit e da sononko free say ye no ani so ade hunu nti ye de beto asanteman any educational fund anim say pese ye ba Otumfuo na so na mofra ne behwe Otumfuo ansa na wafra asanteman mu akọ eti ye de to omo anim na mo se da bi ene na Akwasidae ene de Otumfuo betena konwam ti mo betini aba na ma behu se de Otumfuo te eti omo se sa ya time na ka 25th ena omo se sa no de be hye ne se ne ye fa mofra ne mra mehu se de Otumfuo na ye beka say STEM education wakoyo oba wo sa da STEM anu no intense ye common say a new project eba send a STEM na nkasa no do wani bu a esi bua with our educational curriculum na educational improvement ansa na ukofa STEM asemba de a mekasa no na mekase ye ni kan fa na asie mu oduro ema nana adodanko ekufu ado
any Minister of Education, Dr. Osei Yaweduchum. Dr. Osei Yaweduchum, as a Minister of Education at this Girls Term High School, Yaba. Now the whole of Africa, the only girls STEM high school. Now STEM on your car, science, technology, engineering, and mathematics. Science, technology, engineering, and mathematics. No, said the obvious was science, technology. No, what they about practical, and they about solve daily problems. That is about STEM. Was science now we see any no. It was a science no. What me they solve daily problems. It's a one STEM. It's a no be a STEM now. If you are calling progression here. It's say science, technology, engineering, mathematics. Your biomedical sciences, your aviation science, your engineering science, and your computer science and computer engineering. It's baby akwalane be wura bia or the be ko nanim no de abeye bibi and self thinkers of their own and critical thinking aspect of life. That is it. Be innovative. It as STEM students, they are very, very, very versatile. Wow, and see, one of these amount of chat to FI Nejuma, then when I would catch you Otumfuo, FI Newman who do our Yabua, Epeja, Mamre, Yamane. Yamekan say, Otumfuo is Swadi Hunusu, and see a Radin Kosumana Hinian. Otumfuo Hinie na a shatter areas main, and when see a Radin Kosun Shirano, none in this Swadi Hunina, Emrem, Nyan Sabuaqua. Or say to Abranti, the air catching in and say, Yadi Yasukuno, houses never want to and say when you or Messinsi or Nafe, or education said you go so buana. Wow. Measure your yes and to a girl, say your St. Louis. Omuna, a mum who Omunia threat to move. Your St. Louis, your Kumasi girls, your yes and to a say a mask in Nano, a more a mum who I will be here. Oh, yea, eglets. So who ya crest or who crest no also quite the apejani mudem aha eti yen ya abua de yen sore ye to educational realm to international who be who ya UK be who ya US that is some girls term eti ye de ye ba no local ye ni wodo ho akora enye local spices munso ya santua ne St. Louis hey munso ya santua na munso St. Louis. Okay, now you go Cape Coast and so Wesley girls. Yes, hey. Eti ya de ye ni swadi hu ni say ye kɔ ye nim. Ebi ana omo de ye no wo low, ye de ye wo high. Mommy bedas. Pato, yes ye da masepa sa motie ya no di se. Ye da mo ase. Said das. Aha, aye Pack TV. So asa obehwe na wa subscribe, na wa follow your pages ni na. Ye wo nipa bebre at the mouth. Hey. Do you need a hug? I'll bring you Pack TV. Evangelist Lord Kenya. Keep it locked. Hello, your friend in Lord Kenya. Oh, she Pack TV. Keep it locked. One nation, oh, with a common destiny. Pack TV, the pride of Africa.